Baba! Baba! You ready up? Achami. Country media. Na said I'm sure say kai do. Me buy say na sensem kakra wo ho. Na nanum bi ka say katachesi ye. Enti de katachesi no de e ma ye nnane no. Katachesi akonya no si ye anka owure wo kan nanum ho aka mbeto no. Na de buy I want ya de ye ho asem na mba be ka wa say. 2 minutes nyina wo na na ma ho. Oba panyi ene na de hyehyia e na mi se utie nse ba o makeka na nti ase anya adwuma ba bi abusuani bi anti omo ho ase se ntam ba mu na ntam so yade ya bintimi mu mani nguso enti ntam asem nti ye behwe ne yi ntam na firi ho na mama oba panyi onsan na abusuafo nkohia abusuafo ni nyina wa wani ji akonwa ho bi akohu no ede enkosi kwasi ada we wo pa akonwa na akohu ba panyi na adaduanan se ne onsi kontra konwa na onfa nemra no beso ai mempa rechirebia bia aduana ni dru na se mo anya mo ho adua ye besi akonwa ne he ya ene nkranzaman general sitting nkranzaman hene one na tenkunwa betina nsempi eso ewa ahemfia disa wo hwa man hena ahemfie na yewo ewo nkransa fie na nananom edi kama yeti asese 27th ene bra nsema nana etuhye no ene na nananom ebetena so na omode yi atuaye abusuafo samohwa eye krunti hima nana baje ewa asanso na sika pemu hene eye nana adubuahe ewa ha sanso na eye asona hene nana ejare kwabi ewa ha sanso na sika kuma abusua empanimfo nyina ewa ha abrempem ewa ha sanso na ahinima aduosonson ewa ha sanso na dantaze hene ewa ha eni ti sa ohwa kruntire eye atenankundwa no dodo na ede o mani munyam abepie mu ewo sa adwumadie mu ene kranza hene tenase na wapase ne judgment on kruntire issues na nana kwa mbafo otoso enan krapi mbafo agintadua nyansa yera nyankomia ono na free tete bo ade na obo nkranzaman edisi ho ene nkranzaman aye krabehwe na yehwa ekopa ye nananom ekoye ene sapa omo etwa ye ene ye nyina ye di so emfaso ewo nkranzaman mu no enom na ene twede ampon ayi nyansa yera pa ede amayense ontena ahensem ahodo so ekoso ewo nkranzaman mu na nsem no ekopie mu hode na ahemfo no ebi mentem ho ase ebae abra na yesi krunti hene na nana baaje ekirem se ono ankasa ne ba na ordinance ade ese krunti hene na abusuani bi enso ente omo ho ase amoso ese omonso ewo mo candidate omo esi ne hene na wei na nkranza man hene na kwambafo otoso nan etieti nsem na eye ninya na eye na emu na yewura agintadua hene eka se da bi nananom kruntie eya media na se ye media de a menhwe ema eye kruntie busua no na ne motu ene nti de ameye nyina ne se mema kruntie hima akwanya se tumi a nananom ede ama no se ono na ensi nkranza man kruntie hene no onko fitie mu na onsan emfre ne manfo na de hye se wa ope kruntire akonwa na atena so bia no bra na fa wonsa ebese nananom na yenhwehwem na se wo se na wo fata ye de kruntiri eye akonwa no ama wadi na yewura agintadua hene eye nana kwambafo ema yete ase se edaduanan na chi no se kruntiri abusua no ntiman kan mom no omanfa hene amekere ne dia ene ono abehwe na himfie ho no ya yi atu yi ama krunti hene aba nkranzaman mu ana yesi krunti hene ewo nanimu a we ema nana ema kwanya sahemfo omo ho nyina no obi a enkyere na adwen emfa krunti ensensem no ho na ni nyina na pemampem yesi ye bo akiri na ede abeche tiefo ne yahwefo ene tim ntebre na mo hwese de adwumadi no efa esi koye dichambe ko abadirefia ye misiri bi na se ye na normal ye na wo twem ona beka na wo ma me fan so wa pa buga bia san ko sere ye wura fada to so wa ma be bia ne bo so ne
ɛnyɛ biribi ara bɛfa bra na sɛ ba na bɛtu ewura anim anadeɛ ɛtumi ɛnkira hɔ na ba ntwɛrɛ bɛ nsi yie bia ewura adɛ na ɛyɛ aso na ɛyɛ ti kyame adɛ. The rule of national justice. Oh, how? I mean, I don't know because it would be a terrain matter. And I need one cause as well. You are so that I said, my daughter, you are. So national justice, you know, yeah. So Adaruma, maybe I chairman, Yako, ever young. So Adaruma. Oh, nation in the Nasa for Niama, a Busiano, I'm offering that. I'm more beer, my turn of Busian beer. So from a tip on the middle of Adaruma, over to Nadiama, you don't have to anymore. My, so while Mama, but what him, no one middle of Adaruma, what's your home? No one there, Yama, Papa, I'm an aqua for you to see for near the assembly of the more, send you, and then another one. And yes, I mean, I never walk up frequently. I'll go to now, you know, no, really, like I was tell me, that's You will Now, you answer the list that any part of home. The Anam Budoya Kaya, Ami, yes, what is here. I hear, sir. If you are, I can't go, you're trouble. Sure. Oh, Casa. Achami. Sure. Casa. Country media. Na sɛdeɛ mehyɛ aseɛ kaeɛ no mebaeɛ sɛ na sɛnsɛm kakra wɔ hɔ nananom bi ɛka sɛ katakye asiiɛ nti deɛ katakye asi no deɛ ɛma yɛ nnane no katakye ansi akɔnya no ɔsi yɛ anka owura yɛ ɔka nananom ho a ka mbɛtoo no na deɛ baeɛ a wɔnte adeɛ ɛnyɛ ho asɛm na mbaa bɛka wɔ ase tumi no nyinaa wɔ nanahema hɔ na ɔba panyin ɛne nade hyiahyia a ɛnam sɛ wotie nsɛm a ɔmakeka no a ntiase anyɛ adwuma baabi abusua no bi ante ɔmo ho ase sɛ ntam baa mu na ntam so yɛ adeɛ a bɛntumi mu m'ani ngu so enti ntam asɛm no nti yɛbɛhwɛ ne ayi ntam no afiri hɔ na mama ɔba panyin ɔnsan ne n'abusuafoɔ nkɔhyia abusuafoɔ no nyinaa wo a w'ani gye akonnwa ho bi akɔhu no mede ɛnkosi kwasiada wei wopa akonnwa no akɔhu baa panyin na adaduanan sɛ nnɛ ɔnsi kontra akonnwa no na ɔmfa no mmra no wobɛsuae aduane ani duru mempɛ rekyerɛkyerɛ biara aduane ani duru na sɛ mo anyɛ mo ho adwene a yɛbɛsi akonnwa no ha yi a nananom so obi ayi ne ho mfiri asɛ bi mu na monyae ma ɔmo na ɔmo siesie firi asɛ mu na busuani ya wai na kosia na be sima ko ya papa yewura se ntie bi yewura se kosiada esi kosiada na obi a wo pa dunya no awo sanko papa na hema wa wo pa dunya bi a fa sanko kosiada adabia na se na pepepe ya ba se ba tia bi o na ja man ma on keep the kesa bo abunya no wo di go ti na ba mo ba no mo ti bi anya dia dem tie pa onte you don't get a hair back to go to that point. Say you are saying, it is the way of the record.
Achame, in terms also the Benjamin. Let's say Fenty. Now the Ghana said, "Over the Yamra hall, say you are if you don't go to the service, you come back and